Madishie papa bi, Emma papa bi, Emma papa bi, enuanom adofo. Aye mosonfu munuya modishie asante berema. Ana utwame to ateso amejiso. Eneso misane mo ehia bema ebre bema eyemobo enkomo twetwe so. Na abribia no meka se bema ebre bema yemobo a ya na me free say enuanu no bebre no entemase etwa eje won a ana etwa je emema a meka se wuti no eye tira efa adwene na wuti enyi tira ewe adwe saa mema no na me free say dwumedi ya na nkomo twetwe abribia no ya wutie bia obete de meka na se anase yenua maanum binum soa sebi owo unhunumu ni nyansa se de bible kan ma binum ho asem ewo twiro ni mu no se Abigail Musa no ise etwa saa maani bi ena obete enkomo twetwe ase na sebi onwene no bone kwa so na obehunu se enkomo twetwe ya yenua ba man edi abrɛ ya no edi abai eboa yi nyina yanto aso enuanom ne adofo se meka se mema ebre mema ye mobo a ba bia wo bia ofie wadwumam wa wo betimi ede de asie ya enipa nyine di ho abobo ewo Ghana yi ayemfato ho misrebu se asama yetutu no abasa ne sre ye wo ne twetwede eni nchechede what transi ebusa se so berema kora yesi yenua ba Tracy Boache ene Mesbe etutu ne sre ne abasa etutu ne spare pasi Mr. Mokas ne etwamte noise ne amofanche Mr. etira efa adwene etime de akọ adwendwene mu abusa se so se papa ya or spend wo yenua manum hu I think say we old man and when old man kwa nimfe na kwa animu afa meka se bia wabobra na Mr. Busa se enti senkaye oba ana maami bia wabobra akwa animu ena oto ofie ma young guy or talk Fortuna ema young guy and I say all spend it with such huge amount say aba outamo bia atibia enuanom Mr. Busa mo amfa kwa adwendwenem kasen ni nipa be kan fa ho emema ebro emema ye mobo yenhwe ni sei edien se etwase bema enya sika esifie etoka enya ono ani business ansana waware a Mr. Busao edia so na se obanya ansana no so wode no ho awura aware emema bro emema ye mobo I remember say ebrebi na eni pesua kakra some years ago na me ne me father ene me stepmother niti na se abrebi a titi bi be koso niema bi be koso a enye manika a me kome na makobo na mane no me kwa amena na asan wo metiko osikọ na kwatena ho obuza se nana seni na ekoso menya happy menya okay wose me say ko na kwatena ho na ewiase berema ba wote aware ase ne se emproda asebuna me nana ka na twetwema so ka muza nana de wo kana se kire se wose me nana de me ka kire woni se berema ba wote aware ase no ne se emproda o kana meko enti eduru ba bi na afedi ekoso na ani enyan afena me pese metu ena me call no me call no bi no ka chem se me de ka me pese wotena hwa kosi se
Onsa be so wachi adware. Ansa na ka watu afiri. O papa fie ana papa nchen. Ifiri se di minim ni se berema ba wote. Aware ase a enye ne maame a wona stebanda ne te no. Ne simple da na mse nana ene de kiremase. Ene wo beka se berema ba da nyane anopa. Aware fie ana meka se fie ne papa ne stebanda ne te a. Say ye tea, say ye mo, say ye whatever, what type of food. Aduane na mu kra no wo ye mpa ma obi adi dada. Enti sa wo sore no wansa ntwitwiri wo sinde a ene ka hunu se aduane na ye be no ana no pa no. Anampo de wa pese wudie no wudi nya den enka ho. Nanso obaaba de odanyane anopa se na no ntotoro po nyina wo ha wo ntwitwiri ne simpo nhuru nanim no. Odi aduane ena wo huru nanim. Na odi bia twitwiri ne se. Na wokubusa na akoka o maame aka se he munyai odidi wi a obetwitwi. Enti odidi wi a obetwitwi, odidi wi obetwitwi saa no. Obehu na akora ne se apro. Enti 95% out of 100 omuni omumate meka se sebi akora ne nya be ma ne ma no a omo waware ase no ema ne ma no titu no dodo na ase apro asema meka mebo a mo start na mo check na mo hwe dodo na ase apro tina me na naka se be ma ba a oti aware ase enye one ne maame enete no ne papa yere ne ten ne simple da fina meti ase na mse ya mpase be mebre be ma yemobo ya hwa de bi ti sei oba te ho no ma wo ye oba sima we ni bibia wo de ne ho meka se chese otu nana mo bia se de be ya nipa se de nipa bia bo bresi fa bia enso abra be ma be approach no ana be ma be se ne pese ewura mepe wana pese me na otena no efiri okono na oba na wa be menka ne sei chese ne maaye no meka se na ekọ ana as a woman no why womanless ana ladyless me who does that word that mean you chese na why lifeless menka ne sa why lifeless the moment abema be approaching say kim no achakura no mant bra me pacho me fun asai or perform bra me pacho me rent aso opisika foforo e dey renew an apartment whatever bra me pacho o baha enka won fa shop na nto emre me kan be se me pie so ase me feel fine aha me pacho ma me nka wade ba ko me pacho me mani serious ndika wo ba na face nka wa fa Ghana store na nka hwese bia nka benya bayere bia na abode bia me pacho wo misire busa ye nua mam sebi aya na mo pedofo ne natena mo pekunu mo said the Bible can say etwase wo ba be manya ne seso boafo ana sebi adwama mo ti twase wo ba na be ma ware no enu bi na ya na mo pe ana se ana mo pe de wo baboa mo ana mo pe de wo be ma mo twok mani me pacho me busa minim so ba ne be mate a efa sika ye de beketa fie de be ma na sede na bra be ma propose to oba mpa wonya coming to one mutual understanding entena say yiri ni kunukura no I started demanding why lifeless because when I'm the baby o and I want to akose nepe ememe bro emema yo mobo yenua no ma na meka se enipa no bi ye no ma ye wakwantu mu kran de meka se ya na ye mobo bebre ene sei obakwa adwuma kodi pa kakra oba wabre na oba na se sebi ebinom ono akra begina kitchen aye na aduane ana de onya aduane krampo na obepe aduane bi e ofie bi wa wo mu bi ne wadi uhia ye no na gese wa nkasa o se gina kitchen ho na wadi e odidi mu no wo horo wadi mi ho aso ne nkora na ofie o na okoka yesi abrochire nkora de sa ememe bro emema ye mobo na ya na me ye na makase ye nuanum bi ana ye maame mo ye sister mo ye yerum bi no mani nya ma wo mo ho so
asante kasa bia ye kan ye de saa eto aso bia no mepacho eneme mamoni abamo so asante kasa ye kan ye de saa eto aso bia no wada adwene hu se enye papa mame bi saa menware ne saa memfa ne saa kasa saa eto aso bia no mepacho wada adwene hu se enye papa de enti se ne ya mokamo nsem bi abrochefo nkora de saa no si nyame ya mmemu akora ne benyine na saa na wodi tagi no no saa so na na brabo aye saa so na ne life aye entutu kwan ko countries ni bebrea ubon se Canada highway kura no ubon se mekan se political appointment bia ubon se India ni pribi ana wanya bi bokona ada country bi anya bi but ye nuanom na meka se ye tuntum ana se ye free Africa ba suatra eni sabi ye tukwan ana ye di obi kuro makoye heaven nti no ye beduru hanu mo a na ya to nyansa ni nimdie na ye de titi ye ofie na to atwene afi ye wo ye mana ye se wo ablochefo nkura de saa enti akura ya wo na titi ni kurom hanu a opportunity se wo kurom hanu kra no wanya kura bia nkotimi ko school na se be obey ni petitu da ache no enam se ye de saa tagi ni nti no abrochi nkura de saa nti no obehu no wanya life okui enso akra na yesa abrochi fo nkura de saa nti yen kana sem sabi se o jane nan na watenam ana o jane na akra na watetie de yesa abrochi fo nkura de saa nti yen kan o masem no se woni ni ofie so no de nse kolojam na hwema ne de nse kolojam a yesa senke ye ne ba enka won hwe ma ne fa ne se ngorejam edie na mo pese memanye emememo bre minu adofo a utie me minu adofo a wo hwe me se ye hwa de bi ti sei oba ne be mate aware ase na se oba maame anane papa yare a na se okosra na miwra se wawu ni me maame yare o me kɔ na makohwe ne nti jame kwan akwanya no hwehwe kora ma no anya ese envelope bi kɔ wase ba na wase be ma bom so maame anane papa yare na okra na yere dia ne miwra akɔ a ka jom se me chia wo mu yankopɔn be sa wo mu yade be ma maame de on fata envelope be ma papa de on fata envelope ememe bro emema ye mobo onu adofo ene me di kaka se nkomo twetwe we no edi etire a efa adwene enye tra awi adwe ena obenya adaje atie na obetie no watie ni ye na wahunu se eyampa emerma ebre na emema so eye mobo meda wase se dani de nyina wo ya so na wo ya ni utie me na wo hwe me eye adesuade ni nyina yesua ye kan sem bi na me fese entwa yi na wo hunu se ye tia wo na so a na wo de akyeye na sabi wafade ehia wo mu no ifise sinya sante ba ko futu ne wo fa beboa wo no na wafade atete wo niema de mmoa wo no na wato atwene sa ne beka no se abenkwan e de abeni nyina na eye enso emeye nkwan no ne yi nwwa ene abe ene mefin enyina ede efrim meda wase e wo de hye wonua wadamfo oyonko wade enyina asante berima peace baby a wo bia nyame nkan ho na oma mema itire a efa adwene ba enyi tira ewi adwene meda wase